Yansan foforo mu na brofo akenkan ne se asuafo ebete niema ase entamo wo Sehwi Wiawso mansin mu no eyade bia edampanifo wo makoma so yie papa panti director wo hwe nwoma asuaso na ne nsantwofo di nkomobra sukuu bia wo masasiesie no foforo eye administration block e wo Sehwi Wiawso omopa ho entoma Adom TV Kasee etwasui Abraham Fletcher Sehwi Wiawso mansini panyin kwankyerefo a wo hwe adesua ho nsem so na wo kyeremu a said the adesuafo wo mansini nim honomo ebekenkan na wate brofo kasa no ase no how kase ema wo nom pa odi atudwa se education directorate no nhyehyeye said the be asa hawi obetumi asua no kwan the senti wonom tete creative writers club cultural troupe any afufuro bi eka ho said ye be ya ebeboa ama adesuafo mansinim honom no watumi aka brofo kasa no na wate ase wode sansemi tudwa wa abra asua ye hwa adesua ho nsem so ewo mansinim honom ya na ne tibi ewo mu enye no kyra no gold mines wo Sehwi Wiawso asiesie ne foforo kra no wo bia no the day when kwala be brain into me kenkan no mutumi so entiase bi wa one letter word any problem onto me kan bi wa a word any problem bi wa a sentence any problem bi wa a whole paragraph any problem bi so to me read the whole page. So we have categories of people and their difficulties are facing the jinaso my readers club how Sehwi memu ha kwala no na ejiro mu esua de that writers creative writers club this also take culture troupe kwala no na so improve upon their proficiency in English. General Manager Wadachara no Gold Mines Steven Astante Yamwa echire mu se wono masoye no wombota ekese pa ene se wono mu adwuma wo ye no emfaso a obenya wo mu no wode bi ebesiesie mpotemu ahodo a wono adwumakuo no ewo eno da nkyenya wono adwumakuo no woni memfaso de a ewo adesua mu ne senti woni ka bi omufo nyina ebeye baako said the bear obeboa ama adesua ho nsem ewo Western North Mantam mu no atumi akonkan yeni so ade hu ni se yeni aban ene nananom ene nkronkra eto enwa hia ni ombebom na ehia dia ewo empesua no so hono ni ahoɔden betumi no etim no mabom na etu anamo etisa ɛnti education directorate no ade beto ye nim se omu hia mo etise na ene ye ni so ade hu no eyepe nti na se yepentem na yebeboa